For your mamma, a draw mama quabe, brass so mammy, a maudo bison, somewhere ya bobo, or Sompa television, so you may ya banya de baba sumo, Sautianka, or Brunia for Mantem de Moi, a higher Sompa 98.9 FM. So Bruno is Mantem Moi, say a Techiman, say and Cransa, say a Kentampo, a high air Sompa 90.7 FM, and our Santamante Moi, so yes Sompa 93.1 FM, for and some also you may not posso, and your software, or shock on my yefisem bambons and some so ede atuga so my Ghana asumdwe MPP aban be do betimi bia se e be kra no na yakutemu akosi awieye. Our 24-hour economy policy no ora haruna jusu enamra somdwefie wachechemu atradation mo kire dwuma for wo Ghana ngina entete abato so perform nsem twefo pronso cheso mo do munkuku eno mo nkaka e ba begu fom ede asem na asie. Adon kuma ye wo mra somdwefie so na de to mampanyi na do anim se wa hyaso nko a wode aba fa neoma bia eyantimi ankra firi kwase boni krom no wo mo kire se hadwen abzafo edem be ko kro bi e ben akrodie entete aso perform nsem twefo ye tete ne sa ba mu a bia wadi mfie be aduonu ba ko 21 years wo twa ne ma meti e wo kro nim ede asem ntia nipa bi nso akwa burufunu awa poye mantemu meka said ya posifo achiremu means na forestry akrachefo a wo mo nkawe ne mpotemu e kire se ayam hihie nko a na wo de eyo mo adwuma no na de asem ntia enchi waso bi koso fa hwedie mo de ba Kenya se kwantempo no so se ya na se anyaye no NPP ni DC wo mo group abzafo we ni afoforo pinua ne akekese ne se kase a ba bia wo bia na nwumre ye ba na ye de ababesum wo yemfaseda ema enwuma ekoi aya 21st clinic was said a sciatica expert and a one momrane afai mizo and a 5G one mo so ataya chipa 3 herbal center with the 3 core capsules and a day aba express group say the wotu fa kwase boni krom wobakwa wate ama ho atọ liberty conference no nyame adma wo china ana eba so ntia no wa hye nso we ni nyumaku ahodo won maso yasene a yade no meno nsia kase boyi eba basom asomfo ne mienu akosuya ejewa kwade aboaten animedi mene nana ya abo amali bia boga ensamni abzafo ye hyase de afri mrasebe gafiem na mrasebe gafiem a ye hyase de afri no osoafo a wanna show my Ghana ye bambo hunsen se meche defense minister ya ono akrona saso ye mrasebe gani o mrasebe gafiem a dehia o bimbela baton pesua so ye ra Dominic Bingham Nitiwu ere atuga said ye was o minor ere MPP aban ye bia emo my Ghana ya sumdwa ye kuta ye no ye krakra no bo ho ban kuta ne ye no wo ma ede betutu akwam no ma aye am ye time kuta ya sumdwa bo ho ba akra no a ede akwa kosi awieye budget ya osoafo we sikasam no ntoto eso de koto mrasebe gafo na nimu a ono ma hyase ebobo ho edi ho enkomo ya na edu babi ne ho akwa kohia se defense minister osoafo a osho mine bamba ho nsensem so agya enkomo no de na no tumu bie fisafe 2024 na ye kwako remu no emu a ye wa bato wo mu a ye beto ede ayi mampene ne mrasebe gafo a on betena mrasebe gafie ma ye ni no ama o my Ghana for ntuma papa ede efra eno na opani Dominic Bingham Nitiwu eche said ye was MPP aban ye bia emo meya sumdwe ye kram ni akra no ni boho bai no wo mo ebeye dodo that are suffering from terrorist attacks. We have been saved because we are acting proactively. If we were not doing that, Mr. Speaker, Ghana would have been where other countries are. Today, you cannot walk freely beyond 5 p.m. in Burkina, in Mali, in Niger, parts of Nigeria, and Chad, and many of these places. But today, honorable members of parliament and any other person can walk midnight with their chest out. This organization, the Ghana Armed Forces, has become the soap of the world in terms of international relations. Today, Ghana Armed Forces are serving across the whole world, just like before. I said just like before, they are serving across the whole world. Mr. Speaker, but we are being asked to take up more international peacekeeping operations in the African Republic, because I was with the UN General Secretary, and the UN General Secretary said, I want Ghana to go to these places because I believe these are the people who can do it. Ghana Armed Forces made a name for themselves, and we are doing everything possible to ensure that that name stays. Mr. Speaker, the Ghana Navy, if you look at the budget, will be getting a new offshore patrol vessel, at least 2. And I'll bring that agreement to this House. This government, in spite of the difficulty, is looking for means to ensure that our sea is, because the three evils
or the twin threats facing us in the terrorism from the north and the Gulf of Guinea problem. Abusua wa yamraswe dwani o wamraswe gefie this year wo bimbila baton peso so no bo Dominic Bingham nitiu na yete ne nka no nti akomasika osofo esikasam no ntoto so e de koto mraswe gafo no ni mraswe gafo no ebobo hu adi hu nkomo esesu adwena to adwena di afa ho age atumu no na okwa akokire etuo dodo a yebeto de ama so gafo etuo bobo a yebeto de ama so gafo akode ne ho mpempra wade a e wo budget no so mbeto e de ama so gafo no na defense minister watchechire mu ewo mrasebe gefie mu no na no si ya na NDC mrasebe geni owo mrasebe gefie ma this year e watamale south abaton peso so yera Haruna Idris so no na no ekokoto mu bia wono kra de kese obobo ya e kofa National Investment Bank NIB bank yi se ne yesi agiegu omudwetire nyina sa na esa asa ben yatwi nani wo ho no yera Haruna Idris e kasa de fasrafo ene NIB bank ne tebia ewom sese And again, Ministry of Defense, what is happening to the state of pensions of the Ghana Armed Forces? The NIB Bank is in some financial crisis of a sort and provides guarantee to the pensions of the military. We need assurances from you that the bickering we are hearing arising out of the safety of that resources is guaranteed. Say, what has happened to the promotion within the armed forces? We need to know, Mr. Speaker. For we NDC mrasebe dwani o mrasebe gefie ma this year watamale south abaton pesuaso yera Haruna Idrisu na yete ne nkan and mrasebe dwafie na anya samketo akrasa ne yedin kan bomamane no budget no a na mrasebe dwafo no won mote so a na won mo so adwene de afa ho sa ne be na ntiase betumi aye adwuma na enom no na kratafa no ahanan aduanan enkono akokoba sa night economy a yera keno frota na no budget no waka ho asem no enum asem ba sa ene 24-hour economy no yera John Dramani Mahama de no aya akwakosa ne ade a enam so ama tamala south mrashabjani ankana no ya minority leader e wo mrashabjafie yera Haruna Idrisu ababa chemo sa 24-hour economy no sabio nya wanti ase ene obeka kire mu poto na we no kra no baba boa ama Ghana phobia one mutu kwan konkofo mama so se omo kwakopa adwuma no saafo no nyina eto atwa sanse enumere wo awie wo anopo ye benya nipa ye omba ye adwuma ewo mayimu. Mr. Speaker, I also premise that in responding to this budget, we've heard our colleagues state, and Mr. Speaker, if you refer to a paragraph in the budget 449, they are talking about a ninth economy, to contradict what President John Dramani Mahama have launched as a 24-hour economy. Mr. Speaker, all that President Mahama is indicating, as he then was, that in the 24-hour economy, public goods and public services, he wants a fundamental change to how that is assessed. So that, for instance, if you wanted a national identification card and you were in a queue up to 5 p.m., and you have to go home because of 5 p.m., no, his 24-hour economy meant that you must get that need, that public good, and not tomorrow. So what he's talking about is 24-hour economy, Mr. Speaker. What he's talking about, you need to understand, not night economy, is that in a 24-hour economy, he simply wants to achieve that the time transaction cost for the clearance of goods at the port will be made with ease, and that the Ghana customs will now. I was showing you turning Kay Tamala South, Mrashabjani, Yera Haruna Idrisu. Yegusua Edmojino, my Ghana, Mraswi, Yako Masika, Yaswafo, Hisika, 722, so the Aquacoto, I am Raswi Jafone anymore, or Mashas Yebubu, Aya, no, watch Aje, Ede, Atumuno. Na Ako Masika Noa, Finance Minister, the Kotom Raswi Jafone anymore, Emua, Eddie Aquacote, or Satana, a gem for the human Jedi Huns and Semso, at the Krata, be Kotom
mmarasobadwafoɔ no na mmarasobadwafoɔ no ɛyɛ ntotoɛ yɛ nhyehyɛeɛ na ɛnɛ ne kyena yɛ a wɔne yɛ krakra mo wɔne yɛ krakra sikyire wɔne yɛ krakra drinks ne nsuo no bisikiti ne saa nneɛma no ɛbɛgu ɔma yi mu no mmarasobadwafoɔ no ɛhyɛ mmara na yɛtumi ɛsi saa deɛ ne ho kwan ɛfisɛ ɔman Ghana baabi a yɛaba bɛduro no ɔdomfoɔ ayɛ adom ama ɛmo ne yɛ sikyire ne bisikiti ne anom ne yɛ drinks ne nsuo no sisi de yankasa timi yɛ deɛ a ɔsɛ deɛ ne yɛtumi bɔ ho ban na yɛhyɛ aseɛ adidi dwuma na saa krataa no a aban de akɔ akɔtɔ mmarasobadwafoɔ no anim sɛ mmarasobadwafoɔ no ɛni ho nkɔmmɔ nyintum na aban no ntumi nya ahoɔden ɛnya anammɔn mi nyina so ɛmfa ɛnsi saa deɛ no ho kwan no ɛna ntete abɛtɔ ɛyɛ Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ apono so ɛkyɛ sɛ nde sɛ mmarasobadwafoɔ a ɛwɔ mmarasobadwafie ma sɔre ɛde ɛtia saa deɛ ne so ɔmo ne aban no yɛ adwene a ɛnyɛ yɛ kwan bia so ɛfisɛ ɔmo fii sɛ nneɛma mu nda hɔ nom papa nkrataa no a aban ɛde aba bɛto wɔ ɔmo anim no nneɛma bi ɛhyɛhyɛ mu yɛhyɛhyɛ sum aseɛ no ɔmo ɛte aseɛ ɛnyɛ yie ɛno nti ɛyɛ mmarasobadwani a ɔwɔ mmarasobadwafie ma adehye a ɛwɔ enwubako ɛnyɛ n'asie ma abatɔ mpɛsua so Dr. Kesel Atoba Forsen ɛne ne dɔm ɛdi animu ɛde to dwa sɛ mpanimfoɔ antambara na nkɔ na ɔma nkɔ sesa nneɛma bi wɔ mu na nneɛma bi wɔ no mu a ɔma bɛwia mmom ankyerɛ wɔ no mu a ɛnya de ɔmbɛma kwan ma saa mmara no wɔma agye ato mmarasobadwafie mu hɔ fruit juice abɛnum kakra da afɔ wɔnum soft drink and Fanta ofi baby baba mineral water abɔnom noodles a ɔyɛ indomie abɛyɛ dama wo ba ɔsɛ ceramic tiles erisi dan a yɛbɔ to tile wo de ɔsɛ paper wo ba ɔkɔ school ɔbɔ twerɛ ɔdo mosquito coils and tuntum rekawa ɛbɔtum aso ano anaa de ɛbɔtum dan de sɛsi wo de seminar de bɔ gba na de bi etwitwu wa wo nzama mu ɔsɛ car la abɛtenem ɛna iron rods ade bɛsi wo dan diapers ade bɔ ba anaa de central bɔ a wankasa mbɔ da bɔ ɔsɛ ndɛ bibi ofɛn plastic sabotum edidim plastic bowls abedidim anaa de plastic product in number worry fish ɛna sugar ede bɔ esikyira de bɔtum wewe sugar de enum tea esikyira de bɔtum atara boni wewa ebɛhyɛ biscuit abɔwe ɛna tomatoes ade bɛyɛ wedziban ɔsɛ aluminium product ka ho bi dɛm nzama nyinaa sɛde bɛkraba kohu na adedanko ekufu ado na ne vice president na ne minister ansana etum akra dɛm na afi biara ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛma ɛyi wɔ friend the license na permit na me yɛ wɔ adoma sɛ owu afi biara bɔkɔ akɔ ne na aba nti da ɛbɛ yɛ kan dɛ aba the man di atena bɛkɔsɛm pɛn yi na ɔkɔfa kalabule ba wɔ Ghana ɛma de president Rollins ɔbɛtwa kalabule mu nti president Nana Akufo-Addo ɛna president vice president Bawumia da wayɛ nyinaa wɔda yɛ Ghana fo nyinaa sisi a wɔsɛ wɔde kalabule wɔde bɛfɛ yɛ nti deɛ ɛpa atran dɛ kalabule di yɛn NDC fo de yɛn ɔne ntina deɛ ɛba yi nti bi nana yɛsɛ da yɛrɛ kan yi dɛ sɛ dɛmɛ nsɛmɛ nyinaa saaba ɔde sika aba abɛhyɛ na yɛn nyɛ bi wɔ Ghana ha yɛn nyɛ wɔn asɛm aka na nso ama wɔn fa biribi a mbɛya ɔbɛtum ayɛ dɛ dɛmadi wɔtum ayɛ dɛ indomie na dɛmɛ fɛ sika hyɛ mu na wɔn nyɛ bi. Abusuanti weye ɛyɛ ɔpani a ɛdɔm kuma na ɛwɔ mmarasobadwafie mu ɔda wunuma no sɛ ɛyɛ kandi for minority leader Dr. Kesel Atoba Forsen ɛna yɛte ne nka ne nyinaa ɛyɛ nkyekyeremu a na odi NDC mmarasobadwafoɔ anim ama ɔmode ama Ghana ma de hyɛ ne yɛnti a ɔmo fi sɛ indomie sɛm biscuit sɛm coke ne fanta sɛm no a aban ne ɛkɛka sɛ yɛnsi ho kwan ɛfiri ne ɛkɔ saa nneɛma no nyinaa sɛ ɛbɛhu bi wɔ Ghana ha se a ɛwɔ sɛ yɛ ne yɛ Ghanafoɔ yɛ ɛne yɛayɛ sen sɛ yɛsi akɔ akɔkra ɛde afiri kɔsi kɔkɔɔ kurom ɛde aba bɛgu ɔma yi mu na nsɛm a NDC mmarasobadwafoɔ yi ɛkan ɛna MPP mmarasobadwafoɔ no soso no ɛde wɔma no ato mu bi sɛ wɔn bɛsrɛ wɔn mu nuanom NDC foɔ no sɛ saa mmara no a MPP aban de aba bɛto mmarasobadwafoɔ no anim wɔ mmarasobadwafie mu no wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛgye atom neɛ akɔ akɔyɛ menase pɔɔ neɛ akɔfa mentimi wase aba bia no wɔn MPP foɔ no ɛhyɛ wɔn bɔ sɛ wɔn bɛhwɛ no wɔn atenetene baabi awia ntɔ bia no wɔn bɛma awia bɔ hɔnom ama wɔn ahunu nneɛma mate nneɛma ase na wɔn ahwɛ agye saa mmara no atom na ɛbɛboa ama wɔn ayi sikasɛm agyina yie ɔpani ɛyɛ Frank Anodomprɛ wɔyɛ mmarasobadwani a ɔwɔ mmarasobadwafie mu adehye a ɛwɔ nsawom adoɔgyere abatɔ mpɛsua so nti amama ɛwɔ yɛ bi tɔn no bɔ ho ban nti amama ɛwɔ yɛ bi ma mo bi ayɛ yɛ mmara ɔde bɔ na edwuma ho ban
enti yesu ya dwene mu pɔ no yɛpɛ sɛ yɛyɛ mmara a yɛbɛtumi abɔ local product a you produce kind local content na mfasoɔ kɛseɛ ɛbɛbɔ ɔma yi enti minister no yɛn nyinaa yɛngye di sɛ ɔkita adwene bɔne ɛmpere bebree yɛde mmara regulations ba yɛ man yi mu a yɛde ba parliament ha yɛhu sɛ nɔɔma bi wɔ no mu a ɛnkɔ yɛ sɛ yɛtenetene no a yɛtenetene no in fact wokɔ check hands a there be a number of regulations aba yɛfie ha a 2/3 ɛtumi nullify 2/3 ɛtumi nullify it is yɛde mmara bi aba anaasɛ the executive propose biribi de aba yɛn as parliament as arm of government ɛdɛn na yɛ so yɛyɛ nti wobɛgyina no aka sɛ okay yɛ vice president na ɛnyɛ n'asɛm ɛyɛ president na ɛnyɛ n'asɛm a meanwhile the constitution says you can marshal 2/3 to nullify it ɛno nti yɛn ankasa yɛdɔ asu kɔ no yɛhu sɛ nhyehyɛeɛ bi wɔ mu ne nsakraeɛ bi wɔ mu ayɛ sɛ ɛyɛ wɔ mmara wɔ mu na yɛn yɛwɔ dɔm kɛseɛ yɛntena se yɛwura keti ama yɛbu nipa a but ɔntumi ɛmma na ɔmfa biribi ambɛto yɛ so sɛbi nyansa no yɛ ani baako foti ɛno nti na yɛn as a members of parliament yɛn yɛ wɔn dɔm kɛseɛ nsakraeɛ yɛpɛ sɛ yɛwɔ ne mmara no mu nyinaa no yɛhu mmara no yɛnkasa yɛdi kan yɛhu mpo sɛ nsakraeɛ bebree wɔ mmara no mu ayɛ sɛ yɛyɛ nti yɛwura atofo sɛ ndɛde ɔkyerɛ bi ti ase asɛ wɔbɔ nsuo atifi akɔho nsuo no ɔba anafoɔ they should tell us amendment a yɛwura sɛ ɛbɔ nsu chairman sɛ bɔ nsu ɛde yɛ panyin no amendment a ɔyɛɛ nyinaa no yɛwura atofo sɛ ampa ne wo yɛ adwene ɔbɔ ne ti nko sɛ ampa yɛ no yɛ adwene enti sɛ obi kasa obi wɔ adwene mu pɔbɔne bi na ɔde time ne n'akyi a na mɛmɛ ti asɛ abusua wɔno ɛna kyɛ sɛ ɔgye takra wɔ gyem epiapia dɔm ɛde ma MPP mmerasebedwafoɔ mu wɔ mmerasebedwa fie mu ɔnabɔ Frank Anodomprɛ wɔyɛ MPP mmerasebedwa ne ɛwɔ mmerasebedwa fie mu adehyɛ a ɛwɔ nsawam adoagyiri abatɔ mpɛsua so ɛwɔ saa asɛm koro no mu no Ghana Union of Traders Association guta wɔn de wɔn ano atom bi ayɛdwarefo ka wɔn kɔ yɛ wɔ ma Ghana mu na wɔn mo sra ban sɛ asa gyinaeɛ no ɛyɛ nkɛbɛboa wɔn ayi na so asa baabi a Ghana yɛduru no yɛ nuru hɔ saa sɛ yɛtumi bɛpere yɛn ho to ma mpa Amerika saa anam so nti wɔn kɔto asra ban no sɛ sanka bɛtumi a wɔn mo ne mo de wɔn ma bɛn no makwadere wɔ saa nneɛma wei mu no ɛne kɛnsi ho nkonya wɔn mo nso so adwene ansa na biribi ɛte saa koraa no so ɔde bɛkɔ mmarahyɛbadwa fie a wɔyɛ no saa ama no yie na president Adema Guta ekuo no ayɛ Dr. Joseph Obeng wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ kasae akyerɛkyerɛ nsɛm pii no amu. On about 3 occasions, omode ebia wo hosa no anya information say ebia omo person omo restricting import on some of these things. Then we make approach. Now yenya yenu omo atranse na omo tretre yemu say enema we and omo person omo restricting because your capacity to grow it here. And you 1 or 2 factories you have. But yeah, important. Yeah, can at that time in there. Saudi or Muye, or man for input to be an answer movie, which is very unfortunate because the whole thing now, or I empty. So they are saying, Matthias, I don't know the other 2 very empty. Yeah, or no, dear, yeah, too quiet, you say, one more morning, woman cruise so. Adding value to their raw materials and omutu pompa. Anything can before the first people I better say more about it or that's self-sufficient. So they are saying Saudi way will be a work on a hebiano will be a gitum say see na ya boy homo de near self-sufficient. And yes, no correct. Idea 1 year that now feel person you know what they sabi a whole plan to how they plan to or not what is the shape ya ba. Let's say a I say, what's a diaper? You near for diaper, near factory back up at Ghana. Now, your whole part say, factory back on who bet me a supply. That person would any pack, crab that person, which mean Kayo, oh my Ghana. If one room so no esso, and it many papa on factory back on yeah. Capacity in your work so far no volumes to do send will produce and volumes to do send import it's a quite bad so now they better say okay they see a volume say and one day or produce you say by 5 years time you are restricting import no factories in the crab become na ama import no so reduce let's see you working as so be a year so what far sir timelines no my what far you said what they you know
no one for timelines no my roadmap no ebia my na what the say na wo person or the restricted import no na di kan ba na say we nim the wo ye because wo botai no no credit kan eba ani kwan ya wo be fa so a wo di be so seed no eno na wo be wisa no we say amagana fo na ti asese mo ayen na sa di we de ye wo afodi a ye betimi di aye nya just be wo ba ya wo se mo francis ye person asitire na mo de ba mo ti so na ye wo asitire wa ha abroso ye fie kurom ba bi a ye hu ba bi asitire no. I was running a tenant care, Dr. Joseph Obenwaya, President at the Ghana Union of Traders Association. Yeah, the more call about to commission and pending for so atena ye. Na mobaka sen so enche bia and about to commission and pending for yen to say yen church Ghana Madishi in titru 1 year fe no medi 18 years and wa eja wo mo person mo church mo din assemblyman about to ye beto no don for ya domo a December bosumi ye kwa ko remu no o matimi akwa kotutu bi na about to beto no 2024 so no o matimi atutu bi na sadi ntro no a about to commission and pending for eye ne munsem ko ye bebrebe if is about to commission and pending for ka say sadi ntro we no o mo enye ne se ne kan ye nim se o mo edebe ko eye police station bia no mo akotchoro no we de o mo chro e wo mo mensini atena ya e wo Ghana nyina enti ene o so ami abato mpesua so a na kese so ami electoral commission officer wo so ami mensini mo no wakọ no no wakọ akotchoro emfa ho ene ba bia wote e o so ami abato mpesua so se bia bantma na kese wakọ e Kumasi Metropolitan Assembly wono ma atena ye abato commission mpedinfo wo matena ye ho no wakọ akotchoro din emunsem koye bebrebe nipa pi no akasa ditiae se saade no a abato commission mpedinfo eye ne se nkomo tirem no ma ba mu a enkebeboa de hye ne sense omdebekọ akọhye ba bi kuma bi a nipa bekọ akọkyira kaaso nipa bekọ akọbọ dompemu a wahwe a na akọkọfa nsempi ede aba emfa ho ene amanfo nsusuye omadwenkyire omode ba ye nyina akire no abato commission mpedinfo ye ne sa petampe omde enu be ya no mo be ye emomo tokoso kotwotwuru din no abrante bi antene ho ase emotebiri asem no ede kokodan court wa na o se court no court na asem no so na court e sha abato commission mpedinfo ema dintwuro no wo mo ba mu tirim ema ekomiamia hodo ama manfo etimi atwuro mu din na enne na court na asem no so wotema bonten so na emra court na asem no so no owura no a wode asem kokodan court no aba asem na togu ema wasaso aboneka 2000 Ghana cedis se wontua ede ema court no so wo se court na daje ene ka omo eboye wo case no ho nyina no omo ede ayira branch na pampam na de a wotemuafo a wotena asem no so ejina yedi bu asem no ma me Patricia Justice Patricia Kwansa ne se abrantie no kwan ofa so ede nsamankrata no ekoma abato komisa ne mpanimfo no wanfa kwan papa so anfa sansamankrata no court nkrata no ankwa koma abato komisa ne mpanimfo enu ti nekese wase court na daje ase court ne mra akwa enu ti enemenne court na asem no so no omabo asem na togu na abrantie ayitep precious wa wode asem no ekokodan eye court no womo abonasem atogu no masaso abonekei. Entrepreneurship seminar bi akoso awon finfe mantamu a Senior Staff Association the University of Cape Coast wamo anadi sa dwumain enam so amapanyipa yan kane na guta na wodi ani mu wono akoyai woye tetene ne the Council of Elders at the Maguta Bama Dr. Nana Oforia Meyawo ya wodi kan ade atodwa atrese ade abofaka samu ya kan sa ECOWAS trade liberalization scheme na nkeno no eboa pa ema ECOWAS amama hodro mekye bibremu nkabomko no sakoba se wo bi eldom se ko ni bi na wode neoma ekwo ayaman hodro ya won mo ka ho ni bi so a duty hodro ya dada so no aya no mota yi free so na so wo se ne no ECOWAS abuna ni de agusa neoma we nyina so ama o ma bi te sa Nigeria man womo de so ato so se enioma makomako aduanan ba akonya de omba makwan ama atumi awura wono mo eman ne so womo kyerɛ sa enioma no ha adwene papa ya sakoba se sai ko was trade liberalization scheme no ya atumi ahye mo kena anka betumi aboa o mai for example, for any ECOWAS country, yes, we have to and again, also be there provision list about 4
one items one shortlist. Nobody can send those items to Nigeria. Anything I'm making there, we are unfairly practices. We should not allow it. But you are allowing it. After TMD, if we export, we earn foreign exchange to balance our trade deficit. So what's it? As export, then what are they telling us? Is it because they're was so poor? It's a larger country, was so, and they had the poorest. 2 million people to I won't pay in a way that the people was. The man who or how because why would you have to come and take a hand, you do a area now, a hand, you remember home. What's the end? To take you from another water, but take you from culture product. And I said, you may know point now as leaders of the country, what are we doing to young people? And watch no Ora Bernard to Otabe, one of your director. Our Office of Ethics and Internal Investigations at the Bank of Ghana. One another year, a year, what was from one more to suffer and so make a sour Jumedian was a guest speaker. Wakasa at your foot to opinion it was. No, on Trade, when I said you use your ethical nature there, what the can and was the captain and my never to the progress. No, you know what short term, you believe me in your progress. Look only, but who do we be perform there? You see, you my own way. This morning, yellow pan, campaign of a pint to on your wages. The second business could be Brasha and Brana Bayer than on your busy. It's why I carry ethics. The law is the minimum. Then by your kind. Then we boom some now there, yet on all of it, or your minimum. Or you may be so a year power, or being you are, how do you do it? Doing the right thing at all times. Only is some American. We the accountability. There, you can't contribute as you are on your day. You could tell me physical, you could tell me what was it, what bravo. How do you carry yourself? Another you will be a coffee backer then on a business, on a it is a year, let's say the cup of it can be a on year dry. No, if you man and what's when you're for Kwame Tanya, no yammer sabajani at the moment for what kept coast north about 1% so. One also Casasi. Fine, that's something to your existing business. One of the areas that I really like is piggery. You have one pig, the male sells 50 females. And each one of the females will give about 18 pellets. 18, so you have 15 females, you have one male, each of them give you 50. That's a lot of money that you're making. Share that knowledge with friends and see how this can equally make something out of yourself. And I'm sure that will be going well. Again, I'm also of the view that there are certain three areas that you always constantly make money: food, health, and clothing. Share with friends and see how you can share your resources to be able to go into that direction of business. The only aspect that you need to do is look out for a lucrative area where you can add additional revenue to your income. And that I believe will help. All these things will help when you have a very solid network. That's it. We need to build solid networks. We have critical friends. If I have a case, I have a friend who's a lawyer who will be there for me. If I need money, I have a friend who will be there to support me with money. If I'm sick, I have a doctor friend who will take care of me. Who do you have when you have a problem? Need to build networks that will be critical to your welfare and your development. And in doing so, I'm sure to add up on me or the other to make you a better person. Life is all about this. How are you calculating yours? Calculate yours monthly and calculate yours wisely. I was on your turn and carry on Monya for Kwame Tanya, Koyam Sabajani, and the mother share what kept coast north about to and Peswaso. Your tour and some so. I was for year 1 year a Bremen Sinimu at the Abasa Watre. I want to Kwame and Sabia. As I say, one more a pussy for a catch not warmand the one. Any pammy and Saya watch one more no. A year also watching when you fish shano a duno.
Kwaku benefo nya aduonum ana Richard Frimpong wono so nya aduasa enum na de wono mayenie abosifo kire mu se na no kwada ye twamuo no na ayiyo bi koso woni wa bremensin mu na abra so se wo mkosie emu no ana mbrante kwa mi ensane nipa bi eka ho wo bi nim de na ba won mo so asa no makọ no numbio sasayio ane emu no chese wo mpena kura ma na nkwa asamado iya moro no na adai omu yi emu ito fom na ebrim yesi ba mamu no onti anamso me na posifo akwa kire wonom sasam no tese yankwai na yo ne asafo ache ya wo achem aduasena nana kwaku owusu enkotwetwe nkomo nana majoy ya me di o ma me na mo pa cho mo han tse Eradi adom na mo so e awo ma acha mi chema tie ya tie fojo so wadaroma emukro no boni ye pa ma me edesai me pa cho me kro ni di achem adausna oh okay na me pa cho news na wo ka no enye no kro okay ememu ayi fun atoho abone ma okay na otwe mi ensan ko bosomme ni wa brim enya adesna na adesna di no sade atie ni beye enani 5 days enene num ni ene ye che se ye di she ba ko free overhead so abehwe fom ewo enkran Procreate. Yanti Bibia and when I say a chase of free swap average for mono. Ni 3 days pepper and on the buy, you say you own baby. If you own buy no na almost back bro, and I can say, comes to say, I run or be free strawberry for my atoku. Nti atọfuwo nso yɛn fɛ mɛkuru nti ampani ampa nso ɔmo amfa mɛkuru atọfuwo yɛyi ne firi ambulance nim ɛde ne si bench so ɛma adɔfo ɛkɔkɔhwɛ no ɛnɛ wobɛte yɛ sɛ obi fon ayera sɛ sɛn ti mmeranteɛ no ɛne apolisifoɔ menim deɛ nipa ko ɔkora apolisifoɔ no ɛbaa hɔ apolisifoɔ bɛyɛ nson kɔmɛnda nkasa nso ka ho and woman na akwa busie ho na mo se no what do you mean fa free baby ma yen hwe nipa nanim say bia na ye bo na gumo o say eye obi die o en de ese mu bie so no ye hu say de hye nti ampani ampa ba mu aba ko bie emu ni so e ma omo hwe eti omo hwe wie ni na police wo gina ho ene say abom wa ya omo yi atofo mo abom ma ma de ne esiwo abrem be na otwe miensa ekọ busumini na adesna de entisa a police po ewo ho eti wo mu preda amunasi amnem no ana woto ofom enu kra na enya police po masem eye kro no ana efu na tofom na ese empanifo na epro man fie na ye amane ne amamre epata edwira kru no the tia say I come see ana mama any pano me ensa say ye be ko ho say ye ko bo be no nwotu ase no nkura yen ye tu me emnante hen ani mamua ne papa ne omo maame mo ani pa bebre ye ko do ko to na kire ya remind them say from kokofobia ye kabi say I say, ya remind them the woman knew who she can. Mijaka and Hono, woman go pick up a top. No, anybody be good daba. It told me an account when the pencil. I that's an oil me and son. And go pick up a call. Cophobia. And she said, woman say, yeah, you will be up to a full on a ma. Nay, adesna, you be say, see. Na ni pami and son na aposi for chere wo mo no wo motimi kire mu kakra sa bia wo modi bone ana emunu a to fom no eno ho chie na ya che ni pami ansan me pa cho no kra sa se emunu to fom ntina
omochi omo na say o ma anye basa bi meme de ma nko no wo mo a omo mo free oba ye nya ni nkro no ba nyina say o ma anye basa say police for de omo ntimi anye basa so a police for commander nan kasa kwa ejina obi omo twitwa omo video eno nkro ne ba enti omo nya boni bi bro so a esa police for na chew aye kro no empanifo ne nananom na ese ye from ahemfie na omo twa nyan na edi dira kro no sase amamra ne amane e wo ho sefunu anase mpoamu beto fom no anya bia nananom aye me pa to enipa no a ombegina ho no a ye be ya amane no e de adwira kro no e betwa mu jade agu omo na aso no enipa no ye de omo kofo bia yi enti wo mu ni wa yentime nye enti still emusuo no da to kro mu a na namukọ ho no wo mu ntime nsi bibi nkyere mo sabia na se kyena de yebegya wo no mo se ne yebeya amamra no mo be san se kye no nso no na akofa nsem pidi aba ya ko no ka che se ya mo de o makokoto ama ya roma de 2 weeks enti aje se bia 2 weeks ne so a e no mo de o back court an e bia court be amon be bia minti enti aje so fe a police for no ne commander na commander no ejina ho me jina ho kra na commander no ka so police ni ode o mo ko no so enkwala ne yeba obi yeba sabasa kra o mu sam o mu shutu no o mu nko ni pa ko no na me jina ka ne ho a commander hu so me jina ho ana police ni ne ka asem no commander ne ka asem no kire police ni no a ode o mu ko kofodua ana na ya helpi ade asa mayenya ho nyame ya domu a asem ye basan so abaso ne ahwese momrantie no on mo ja wo mo anasa me ba cho me da ma se na me ba cho me bi sama asem ba ko yo samo ya mo se mo free Accra FM nana da bi okuma se mo de kuma se won yo me da ma se yensu da se arusua ne no de nkomoi nana kwaku owusu wire asafoache ewa achim adresna eno ewo niwa bremensi ni mu ani ete se wo cheche mu na se ensam na simienu ba kwa ya boro no no ade na ewo niwa brem na mo wende de ya amoro na mo firi dan so na be hwe ho na ofiri mu na chasa asem no ene nyina dana na wabone tofu a ade amaye no ye gina we so ye ton kratel ebisaba 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gi 21st clinic nkwa wo mu die bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa.
Yes, asoma makwaba biu eba Sompa television. So sa oti enka bono ni afumantem ne mo a aha Sompa 98.9 FM. Ana sa bono ismantem ne mo a se techima ne se enkransa se kentampo aha so ye Sompa 90.7 FM. Ana sa wa santimantem ne nkwado a aha so aye Sompa 93.1 FM. Ye to akase ne so na ye de mo akonsam fufrum na adwumayefo mo ye adwuma forestry commission mu enkawe abonten so no mo to just so majuma one more na kwako ya yam hyehyɛ nko a ehu na ahye mo ma nyina mentimi wase bia sorry be mere kakra nie omo ene galamsefo bi ntam a obeka hyɛ ne nso etu kasa ye ma ehonsem koye pinu a ewo omo mpotem honom no besi ne matwofo tata wonum na galamsefo isoso tata wo mu a omo kwa adwuma na kwako ya yam hyehyɛ na kwako ye birim nko a enomo edeti adwum to mo srempenimfo se bebi o madro de sempedimfo amfo mo ho anyim na jim jene ne kyene ya se bambo no mbe miemu a omo emiemu ma wu no anye sa adwuma omo ye no omo eye na ni opani Abraham Esela wono ene dan kawie eye district forestry services division no nsemo a wode edito ye nimunie ye adwuma ye fo no enkwa no ese ye ntimi guarantee okwa adwuma wonim se obeba fie na wo ma fie ye kwaye ne nso so esei galamse no nyama mienu pa ede bre o hawe ede bre no kwaye na ye bɔ ho ban ama ne ne nkyirima no esei na adwuma ye fo no nso so a ye de ato ano se ye mmɔ kwaye no ho ban nso so no ye nkwa no nso so ese ye ntimi guarantee wo fie wo adwuma mu e je se ayehu ama wo na wotwe ne na kakra ni na inya ne ntiye se nkofo bi pese o mokɔ ye kwaye ye frɛ no Asena Nyo Forest Reserve mu na omukotu galamsey domo ninkrata enti ye bo modin se yesu besi ho na kwan na ebesi no ye mpese ebeye se moja beka gu na enam yadwuma ye so na obi akohwe ne nkwa enti ye tu anamo pi no ma ye anobaba ye at least on 3 occasions ene illegal fo ye hia no makasa se ye mpese boni bi besi bi a mo pese mo kɔ no ɛhɔ ye kwayem enti ma mo nkomo nkrata no endi mu ye no maka nya adwuma in fact Monday anopa no mo kɔkasa ye free hɔ na ye te se afedo mo wuram ye tu anamo bi ase besi ho kwa free Monday no ebesi ena me no kasa omo da so wo enti no a na ye se ye tonight na ye hwie nye ye se ye kɔ because ade na de jawa na de asoa e ko ne ko bo e ho ba na ye hwete de e ko nti manso adubia police command omo ye se on beboa ye o mema ye nipa na fa hia ko bo enso ye community e kwaye no e no mo so kasa am so on beboa ye me apamo nti no a e timi se e be ko unfortunately no police for no car no ko say nti o man timi ne yanko na so community ne de nipa kakra bi ati se e be wura mu ni akɔhwɛ de e ko so e du ho no ma che se ya nti gina ntimi ja me no an se yiyi yanko e tuo ne asekan matofo he mo che se na yesu ye ko yankuta tuo nkuta jan na se ye gyan de e kra nkwa nti enti adwuma omo ye ni nyina kwakɔ ya yem hyehye ni hu na omo ede ye adwuma no omo so omo adwuma omo ye omo nkuta tuo enkuta sekan nkuta jan enti so omo duru pomu ono mo sa na galamsefo no de atuo ene sekan sa wo no mu a na ye se akwakɔ ye da nyame no no na omo eda nyame amamu a na ekwakɔ ye nsempi na busia sara ho sem na si ye e won kawe ene ne mpotem ho no no si ene mo kasei osoafo abedi ekira wana hwe ye nsase ene madodode ho nsensem a ono akro na asaso ya mrasebe dwani obo mrasebe gefie ma adehye a ewo nsawam anase eye takwansu ayem yera George Mrekuduka ede atugase aban no ate committee na aban na tie no omo ebetenase na nsem no omo doso no afsisi madidi mababem ayhwemu akwakosi ase na saa kikiri no a eba forestry akrachefo no ene galamsefo ntemu a ewi ase mrante mienu toye no ne odifo ne odibem ne osomo pata no ne osemrane ne dibia no emra ene ne dia akwakosi ase Honorable George Mrekuduka. I wouldn't want to preempt the outcome of the report. We've set up a committee to investigate the matter, and I believe they've been on the field. They are working on it, and they will bring back the report for us to, in a way, disaggregate it. And when we go through and anybody is found culpable, the person will be dealt with accordingly. Observe we Honorable George Mrekuduka wa ye mrasebe dwani obo mrasebe gefiem e ma de hye wo takwansu ayem abaton pesu aso ye so afo abedi kira ohwe ye nsase enimu adodode na watchi mo akwan ba ko no so ho nsamba gentre ha wo mayi mu
aye go so kwan aba o man hina wo go so na na kwasi Sompa ya otoso mienu adokoto dwa ewo building Ghana tour ya kane mampanyira John Dramani Mahama koye woni peso so se nyame anim ni akwan no de mfuturo ku won mo pa ane mu nsansan bebre na ahafo no regional minister on wanyafa George Abuache ene de to andisi amanyokuo no wanim se asanke ya kakanya sene hwedie makwan kora no a kandisi fo ni kwan so mo ka bisansa won mapen so ana kwan yi won mo hyase na aye koko rose bia anom de ma contract ejisa ndisi fo ntumi anye na NPP ba nyame adom contractors abegusu no mo nyanya nwie ya wenya news bia aye wo ndisi fo ya twene sere ne abasa e wo mayimu Demon, tu mi se o mabaye kwa no gira anamotu amene DC ene party mpenu for nananom etimle asana Demon for eti asese o mabaye adwuma no pa o be adwuma no ko bidu ena na NDC for de man no nye BP time no de man no o de man na ekoko rules o de man no se de o mi ye kwa no ani afukura ena ni nyina etatuye enti tama MPP ba power no ena o mi ye society dia o so script edi na eti so na o mi ye no fofo to eno na yeguso a ye ya Kenya say BDM there so then so my problem because I told heavy Kenya to pa o me ton nyama kwa hunya bia nyama say na I know kan ya o yes o mbeye no mo ye no em say at the point o say the volume of work no e do so che o anticipate ye no secondly SAU the pressure so e be ebo no nti e ma ko video request for additional funding meanwhile now they also butia no so otia ama no on tia ma buy butia no direct ko video account e ma buy no mutia ma no e na esika no mutia ma ko video bo adwuma wo so de ye no de aye e na ano chino masho jani wo ya wo asuti north abato mpaso so won monyafo Eric Opoku wono so kasasi and this time you started finding one na contractor committee of course site no ogusto party adwuma na no na NDC lose election the NDC lose election so bakaya akwan na ya ma contract do na ye for anti committee of e wo kwan no aba new government na ba ye na no na stop work no e ba ye eti ojai adwuma na ye na kwan na da ho na nkofo na kasa Kenya se for da bia hifu kasa na o se new month so wo Kenya se ho e ma no na ya new month na mo new month ye kasa ye new month for the say yes so akwan ye benefit yes so how you be afa say wo mo a say yes ye boa na bibia o bia ye dey e kama na ampani ampa o mo ko gina mu na new month pay sika we o twa me bia ye kwan no na o mo ye estimate na enso kwan no bo no the government of Ghana be tua kakra ye dey asoso e dina ka new month discount be to new month na contractor no ye adwuma ni wie no mo register to an ko mo tua na ban se dey go be discount no na contractor no ye no ban na ye dey tua no de dey na so I think new month release about 94 million to Ghana city at the government of Ghana and I could do work on for the whole year juma no ye say new month adaro mo provide funding government be tia ka cry dey e dey asoso suddenly and I contractor no ye mo reason to tia and we free side and the final da wa be do ne e question na ye bi say say ban kwa ni kan obe tia ye kwa na mo ma suddenly go the woman say new month provide this resources or dey kwa ye juma na mo and so wa he Abosya waya mrasho jani ya wo City North abato mpaso so monyafo Eric Opoku na kasai yenkwa omano so ne ne enua Ebeneze usu ansan kodin komomfri ahafo ene ne mpotamo ye tete se abamu abi a wadi mfie beduo no baako wakotwa ne maame a owo no eti ewo ekura bi a yese eben eye akurudi ye ne Ebeneze ankodin komo eben ma joy Mejo Libya boga na boy no mo se ne maame pa wonyin se na boso me nkono enyem ne to asase so ene watwa ni ti no me das dabi chemi mu ansa eye ne maame anasa nye ne maame chemu ansa sa no abeda Libya boga enye ne maame pa na eye ne nana pa ene watumi atwa ni ti sa na boy no oye okay wo mo dam eno ni ade a twetwe nkofo bebre aso e wo hase a ama o manfo bi ma omo akodi a eben go so MTS prasan say abranti a your friend Hamidu a dodo na friend Timtu wono enetimi akwakodi sa eyan branzi na sia me no ka so ni nenka wo dwane a aposipo ekimi aso de peki e wo go so ene report na se ni na se de na enka ne kire no abranti e try say obekum wo nanan wo try abese empress ni eno ena ba wo fusi a me no ka so ni ade che ya ye ko na maame abrewe yi yetimi etweniti ewo etuo bi eben wo mu efie pa
and no man could be more to say. Now, Branton and Fanny Sintu, what no enemy actually see every swat. Akoya humatiseni na dokwa sam kede amanfo bi mu ebo amane etre se abranche ne eta ebo ne nana ne ntre ne pa sanse wo mu susu se bibi wo ho a wo se abranche nana no eyema abranche ne nsusu abranche nana no entimi enyema no eno na ma amanfo bi mu nim se eno be ye adetitu pa abranche a ye so na Hamidu adodo na afre no skimtu etimi etwane nana no eti ede afri so a watwa nana no mo wanhwe do eti sese amno kasa Libya bogam abranche ya friend simtu a obi anim se friend Hamidu sese a posifo a omo akodie etimi achina omede na akwakoshimo na sese amno kasa de omo prepare ne se omede no kwakogina emra no na emra eni na di eti posifo gutu a wo mo ye hwehwemu dendendene apem adekodie potmia esi ya ema abranche ya friend Hamidu a do na friend simtu no etimi etwa ona na ti a won ka ti asefo asase su bi nti si amno kata Libya boga na ebe no no sa simtu boy no ne ma mene ne papa omo wo no ewo hia wo se ne nana wakwa kotwa ne ti sa no me da se Libya boga en kan chem so ne nana e na afa su papa mu nyina wo ho na obi nim adekodie potia ekoso wo one ne nana ne nkema aka wo bi ama akwakofa sa etrike ya bai enti sesi ana apolitifo guso a ye omu ye nhwemu esemtofo guso so yenso ye di aso ato foma yesu tietie adie potia ekoso ma abranche ye friend simtui wo twana na nkisa a ato fom enya tempeto na ne nana no de wani ka kane a obenya mfie be sei ne nana no sisi amero kasa wabra na mino manfo bi mu ebo nkomo ena na mi gusa o mu se onana na kasa na aso enfie dodo sai ena watimi adi na na manfo bi mu ennim ni fie poti bate bi mu kire se obebe se efri edioso eko edioso ediowotwe no emu ho pepepe ena na na brewe obenya sa enfie no okay na o se odi mi enfensi ade cropoti ya no oje afri ne nana ba no ho no mo a ne nana ba no amfa mano a enu nti wakwa kotwa ne tisa no de muni akire de bifra to bia no na yasa so aba why me da Libya boga Ebeneze uso ansa na busuafo yakọ ne nchen na ekobia wo fro ho se concerned citizens of Petransa eno ewa Asante Achim Central eno de to mpanyufo ni musa galamse ese wonom no yoma ene nkronko bese numu ko ni nsia so o river no nyina sei anam sa galamse nti amasa nkronko ni nyina hyase a wonom nya sunsunsan so bone a ankofa sempapa amfamre wonom enam so nti wonom osrama mpanyi sanada wurmo sagalamse no wagunu a ene ofana ni nkyerem wo Petransa ho sansa ho de no de eguso da ekoso pa ya na womanfo binom atwetwe nkomo sei ene mo kan enso ha se de memu enya ahoden ede ye adwuma yi dia ensa bi etawo mochi enipa begu ha de amanfrafo doso menim se sa na bebia galanse kokro bi so a emfa so nia no wosirem so wadamfo bi wo ha no yi na sutira na so asasa ne na de no oba enti amanfrafo gu ha se dra nwumra ohu na memu ya ba no maposa mu chenyi mfimfin ene bebiri ono onye comfort rasta ono so onye no aposa ne chenyi mfimfin na ene bebiri ne guku na bia so ne ohwe nanimu a nyo ne be chere so free ha na so free baby na aba enti oma ya hodo na me de me hu se ensa bi tawo mochi galamse na ekoso Petransa say ye ne nje hu because abaya stop mia bebre enso hanko ade ekuso a enti ama ye nkwada akra e wo ha se omo ani nji school Enwachi no ye ne opanyi Kofi Aje wa opinion leader awo aya Petransa kro ni mo ye ne kasai ama obobo nsu ahodo agalamse nti ene ni nyina sei ya dia galamse sem ne de ha ye kuro yi pa evizebra ye wo mi ama bedu sam de manya mfie aduenum ne akire manya kwada e Petransa kro ha ye wo ma ha mako school wa ha atra ha bedu sam ra wo me na me yire ne me mare me nanam nyina mpo wa ha ensu a yebeto ye nananum a yekofu we bi esanom ni nyina se ensu ni nyina sei enam galamse sem ya mo busam enunti ase ye ensu nyina ensu be sana ensu no bidin de enunu se wofri mekire mama moate ase wofri kuma se ba watra bomfa nkwanta no ba bia ye cement no
wobɛhu sɛ bridge bi wɔ hɔ a wotwa wofiri hɔ a na waba Odumase saa nsuo no ne ɛno no ne ti firi yɛ kurom pɛtɛnsa ha ɛno ne yɛkɔ fom wɔ hɔ ade ato hɔ din yɛkɔ ɛno no so ansa wokɔ a womfa nsuo mfiri fie nyɛdɛn ɛnkɔ wakɔduru hɔ no no na abɛsam nom ɛno na ade bɛyɛ obi biara sɛ wokɔ ɛno so hɔ fom na wansoa nsuo amfiri fie ankɔ a nsukɔm bɛkum wɔ wuram hɔ. Awosio panyo Kofia J ana yɛte ne nkasa wɔ kasa kyerɛkyerɛ mu nso ahodoɔ ne galamsenti ne nyina da asɛe. Na asɔkɔre mampɔn rural bank so na ene wɔma yɛ amammerɛ ne amane abie wɔma tena yɛ foforɔ koraa ɛwɔ so amemekura ɛyɛ mekura bonten social filling station ɛwɔ hɔ nom no ne nhwɛ ne mu pɛ ene ne asɔkɔre mampɔn rural bank wɔma yɛ amammerɛ ne amane akɔakɔ bi wɔma tena yɛ foforɔ koraa ɛwɔ ɛhɔ nom na otumfo ni fa hene na asɔkɔre mampɔn hene na aboakye ansa debra ɛna edi ene mu yɛ amammerɛ ne amane ɛma wɔ mu bi bank ya no ne no ɛna otum rante ne mabawafoɔ sɛ deɛ nsa bɛsom bia si ɛyɛ sɛ adwuma no yɛmfi ahoɔden nyinaa nhyɛm ne yɛnyɛ adwumaden nku nipa ne mmɛboa ɛma odi ye ɛwɔ abrabom na asɔkɔre mampɔn hene na aboakye ansa debra futuo ɛnie ha de ni nyinaa bi gyina workers no staff na ɔmo yɛ adwuma wɔ ha no maybe politician bi kan asɛm wɔ se Ghana wo hyɛ adwuma ase a ɛnyɛ dene na wɔn mu abɛnya wɔn mu ame abɛka ho ame yɛ adwuma ɛna ɛdene ifi sɛ obiara dwene yɛ ne sɛ ukowura adwuma bi mu a wo so onya no ho ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm ɛnso nyɛ saa na teɛ adwuma a wo kɔ akɔhyɛ mu no ɛyɛ wonkwa nyinaa afebɔ kɔpem sɛ ɔbɛkɔ retirement ɛti saa na wo sɛ ɔplane no ɛmplane ne sɛ ɛni 20 years na bɛnyam sika na mkɔm bɛɛ sɛ wonim sɛ aban wɔ hɔ ina sɛ ɛne ɛbɛteɛ bank yɛate first one ayɛye second one ayɛye third one nso megyiri sɛ bɛyɛye ɛyɛye a ne ɛkɔ anim no ne yɛfa nipa no yɛtua ne kaa yɛte tax ma aban na aban nso de yɛ kwan yɛ de anim ni ne nyina yɛ ho atɔyɛ yɛsɛ gyam biribiara so sɛ aban na ɛhwɛ ne a yɛnkɔ anim ɔmani so ade hunu deɛ di nka paa no na mpɛ sɛ mekuro dini ɛba abɔ no ɔhu sɛ affordable house bi a ɛwɔ asɔkɔre mampɔn no mmerɛ a ɛbaase yɛ hyehyɛ no bɛbi to wɔn anim sɛ wɔn ka sɛ affordable housing kumase a bɛgyema saase na wɔn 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 ka sɛ affordable housing asɔkɔre mampɔn. Abzafo wei ɛyɛ Nana Boakye ansa Debra ɛyɛ otumfo ni fa hene asɔkɔre mampɔn hene a ɔsa so ɛyɛ board chairman ɛda asɔkɔre mampɔn rural bank ya no ɛde yɛte ne nkɛn na nano si ya ɛna ɔpɛni Francis Nantwi wɔno ɛna yɛ pɛni kwankyerɛfo da asɔkɔre mampɔn rural bank ya no wɔde to gasa bank ne baayɛ nkyɛ bia bɛmfie miɛnsa mu ani na so de twɛde ampo nyankrompɔn ɛnam bank ne so ɛyɛ ɛnya asɛnketo nti ɔsoro bi bia sɛ wopɛ bank na ne digwa na kyɛ sɛ asɔkɔre mampɔn rural bank ɛna wokɔ na ne nakɔ akɔdi dwa asɔkɔre mampɔn rural bank ɛnyɛ enko rural bank yɛ baayɛ mfie numwani na Swami Macro branch and a third branch. And okay, Swami Macro has said in himself over 40 banks and now 40 financial institutions and over her. It's in himself competition there, if you are happy. By answer your focus, no, yeah, focus near Buja for and Swami Hano artisans. Baby, our banks, no, I your madrin said, or more a you my film, the Hona, yes, yɛdwumadie no ase nti hana yaba no yɛ pɛsɛ yɛde banking ɛkɔ the doorstep of artisans ɛwɔ community ha se ɔmo bɛkɔ ɔmo shops ɔmo bɛkɔ ɔmo fitting shops hɔ na ɔmo akɔyɛ ama wɔn sisika na wuyi a yɛbɛba hɔ ne yɛabɛyi ne account na abɛsɔ bi a yɛne yɛbɛba wɔ n'ase ne yɛabɛ nti adeɛ a banks ne bɛsɛ ɔmo bɛyɛ no ɛno na yɛn asɔkɔyɛ mampɔn rural bank yɛaba sɛ yɛba abɛyɛ na yɛba nso so a yɛwɔ niche a yaba Penny Francis Nantwi ɛyɛ penny kwankyerɛfo da asɔkɔre mampɔn rural bank ano 21st clinic ana yɛ kanfo diama ona wɔ sɛ yɛmfa nto wɔn mu sɛ nyame yɛ adom a wɔkyena wɔn mo a yɛ nhwɛmu diama yɛ maame no makunafoɔ sɛne afe bia wɔn mo yɛ no no nti wokɔ 21st a wɔn mo branches ahodoɔ no nyinaa no anopa no wɔtwe kɔpem awia dumienu on sabeka wonom korokoro wapom de mu sansa pom de ho hia
bronya na ebe Kumase yawo ehwa overseas junction yebe Alpha Radio Obuase Council Quarters Court Junction and Crying yawo Dome Market Sunyane Nkranza and Afi Techima no behu yin ya homa no 0540 311311 0540 311311 Express Group awusua wonom so ewo hobi yese yede wo tu fa edwako abrochire Canada US UK Australia New Zealand ne ade ama okosua de obo akoye adwuma na sempo ye obeso okoye bia no odo ho agim ye wasafo labor runabout and nkran so ye Kaneshi First Light 0249 0004 48 0249 0004 48 3A Herbal Center the 3 cool capsules abedwa so abusia fo kokunti da bia na osisi ya oya kokunti da bia na wani ayo wani so ayo tum kokunti ama wo memma yokra no bema kwa na ekofom a wonya 3A cool capsules so a ebeye adwuma na sisi ukama pa friend Doctor Authority mpedem for agidi atum enye na odwa so do ne kire calling Dani Herbal Missy Herbal ne apidankia ubenya bi out of 0546 1071 07 0546 107107 and mizo ne 5G drink no yegusu a ya ye no mo na oye ye wo ne twase weekend ye kwakowram no ne fiala na ye de kowra memene dem na yakowra kwasi adam weekend no ho ne ye ho ne ye party ho ne ye fro ye bia no na wahwese ubenya mizo ene 5G no mizo ni mu ahodo pi no a ye obako de anka ene ye obako de abrobe bako so ya ka fruit no nyina bom sa edepa nenso asichiri enim 5G no emo ahode so nko adwuma bia wo ye bia no wetima ye na wa ya akwa kosi ase 0246270221 0246270221 na upebie to atone a ye di ho nkomo Liberty Conference so Nyankopon ya adoma memenda na ochine memene na FIFA anniversary na eba so Jubilee Park abonten so t-shirt unto bia no waba Sompa FM ne Sompa TV video ma say no waba be jodi na say yehia Jubilee Park t-shirt ne handkerchiefs nom ne face towel ne caps ne ade no na ososo what to be ne de akwakoda twede ampo nyankrompo ase we Liberty Conference ya etwato wa fimu ne nyina o twede ampo nyankrompo de adomin adom akonto manhene ya dubu achi nsie enum nie nti nyankopon ya adom ekina de yasedan kuto ene de koma twede ampo nyankrompo Jubilee Park abonte so abroso a no nwotwe anopa de ne ahyase ehim ye handkerchief ne sa na yehim adwomtofo a eba and Minister SK Frimpong Oba ya ye kwaku jesi Oba Efe Grace Eba Sandy Asare Eba and a Minister Kwame Jedu on so Eba nti odon for ya adom ekina de yinhira nko a ene ye kwa kwasesa Jubilee Park abonten so Liberty Conference FIFA anniversary no na enyasem ketwa tie to safro bibia wo bia wotemene no yinhia Jubilee Park Prempa Assembly Hall enche hono a Kumase ye gina we so na nwumre nsem baba no de besom na busuafo ye de mosia sei ya sore amadwumadi aka atwa so kuku na chinchin fidie no de ema yen ya Grace na de call television so akoso asomwa na nabozi ebuzi buapim wono so na keka chese niam si ani mfuni ene videos ahodo ni no keka de si ani ma yen yesamfo opani ene yewura asante ye boa Benedict ye no so a ye besom nwumre na ya boa malibia boga nwumre mene Akusia ajiwa kwa die buatin.